Many abrantie bi na we friend Kwadwo Tachi. Ayo. Ya your friend Isaac, not Brema in New York. And I'm this year abrantie. Menene wo ba 6 years. This year 8 September na akraninya 6 years. Na last year 24th December and obefa akran so de ni kodi 3 days e wo ne maame honom. Me hwe ni mu a senka akran be ba be kamensa. Me friend na odi akran be ba odi akran be ba. E che ye friend o si ba bia wo na wo ye adwuma no. E ho na odi akran ko. Nti odi akran ko. Nti me ni mabusu foto ho ana mon ko ne nana ho wo New York. Onana na sema no wo kan se akran na sema de ene be ma na sema de wo nka bi. Me sa de ko ne ma mo wo bo hyen. The same asem na ne maame ne abrewa ne kae no eno ana ne ba no nsuso ye de esi so abi maame be emre chiri kakra na ase opeso odi mitu America na me we smart ya me yes smart ablante no su hia no we Brema in New York one ne Trump pratwim me fan say me ne tena 3 months na mde nyem me ba no na ya mushia o mo na tentem mo afi mu aya na mo wo no ya no muso mu hia mba no anaya na de ne a wahia be ma 3 months wafi mu a jiegu mu a me ba asere e de wa kire ya na wo mo si ma no wo mo pe anaya na mistake mu di amonwene ho mayo amaba no mo tonso ye mo de sim na edwa na wuhia no ai ban bae no na o ye na sede bibia akama me ba cha de na montemte yentamte wo na ma wo 2 weeks nti mo ho no ma na yesemense no ma ko minua girl ba ko New York ne na ko ba atwede sedi nti asem na menti ase ti me wo ye na me ba be ma ne nchen na yese New York fo ne yese oni minua ne ye de etwempna nti menso so no mani hu ye ne de mi na me hu ase boy ni wu nua so twempna wu nua o ma me ba me ma me nua e ba me ba chan na de boy no wate atomu ana no omoboa na e no kure me hu chat ne wo boy ne phone so ana kire se omotwe sa nti that time na akra no 8 months e ne mu fie oba mo ba na me yes na me ne ntina biem besine so ne me nua enso na wo hwe amumie no wan no di kan ne date na me nua no so na me hu abrante ne nti na me ntime nkire se no oni me nua ne di kan wo ho no man san no wo be hu me nti me hu sa na wo sentempa na me twa so kesina ya dan yesi boy no na o maame se wo hu no wado kire ne maame ohu me no o ka kire me se ne maame a owo no ne wo maame no so ne kunu etem se teta kwa side wo be ne kunu ne police panyini enti ne maame no enti a kire nsensem na se boy na kwaji loan na right now me no mo ka say konfa no chiura bank for so pe guy ne den enti na so ma odwane na asa be ye me so asem enti no as a police for bank for no ya no mo ba me so oje quick credit no kwaje konfa no chi enti na msa na me friend maame na owo takwa honom no e ka kire nsem me pese me hu kwadwe ne maame say yo no a onyi ne hu adi because police for no so ne bank for ye de time sa na maame ne baji atum say ono won woda enti wo wale ya wo kwa wale ase no fa huku no 2 years no de ne kwa wale ase enti o maame akasa ye de wo ho no mo maame te ase ena o cha me sesa makobo hyen me ne boy na akobo hyen o maame no ho da na me se ache de ba boy ne de me ko obo hyen ekochia maame bi wo no se ne maame no de me kochia no ne ye ne maame a wo no na me se ma ne kwadwo nso ka kire me se o maame afirim na wo na eye ne maame a wo tete no maame ne se ne maame akasa te ase ti maame ne de ye kwa na asem o ka nyina ne se akura na asem de on ka bi ukowe ho a the same thing na mra wo ne boy no kwadwo wo ho no ne maame ya akire ne wahu se ne maame no ohun mo mpratwini me pa twan na fe asem iba ye no ukobo na mane ne se na maame ne kan maame ne se awa o se the way no person awale ni si kono we nya ne sa
ana mbusa ansa wa ne se be ma na anhwe no se ka me ma be ma ne hwe no na boy no e di adwuma no ye sport ewen New York one they say what way he say me nim be sport na gu e pension omo de hona mo bi last year December 27 obefa oba 24th December akola ni me pension and was what the na ekon hia kodi 3 days o de na ekon ne maame ho no ne maame de hita kwaye na ne maame no current mother na long time mother ne maame owo bo shen ne maame owo no ne hon wo de na ekro e pension eti edi 3 days na wa man na ye dey edi 3 days no ye friend na no so abi je mu fa plan picture nto so my mo friend no is say no so de akra ne beba oh nice guy oh Isaac na there now yes sir and since December up to now no ba no na there now report to my police ye de Kokrono police station no mo kan say ye mfa nko dosufo na say mo mbeka ne say akra no nso so ye be ma ne ba ne bi it wan fa ne ko say ye say ode ne wo ensoko time soko na de won free minim ensoko de sen ke beti no eti me so de nsoko hold boy ne picture ensoko bro ani wonyina ene de adaso no ne ade de ene ensoko de ene mo am wo mfichire ene mi fichire nsoko bro ani de adaso na ba wa na metu ni akeka kwa SOMPA boda so ene ya wade ene wa wonyira me mechiw you know uncle Zungo ba ho Allah la wallahi manga ni duka yaran salan daiki me say Isaac we a nice guy akura na yo babia boko eye say ye ka kwan afa kola no ati say de wa wi ya no akola bai wo enfie san ba ma wote ne san wo bra ne ma me nyale onye disable tu jale akura na ba horo ne to Isaac u jale wo ba no a wo ba horo ne to e de no nti wonte ne ho hye yes Isaac obi a woni ma plantie bia ye bie phone inu a moma ye ntene nka wo ma me ne voice na ready mon frère no abi je frère no e free December abi ge hu ba kasaden ba choda mi wona ne so nka be ma na o frère na number minima no de frɛ busa akra na se no number na ye frɛ Wodumu bra kwan ya odi abai we nam sui police betimi achiwo so pin my Isaac ya oda SOMPA TV so a se wakohyem wo nsoko area no time munya protifa sutire sansa obefa wo ba every wo ba wo ne na wo from December na ma me ni access to ne ba eya kidnapping abi na bra no na no he akra ne kama be fa ne se na me nso me ye adwuma ne ntino de ode bebe bia na me so wa obi aka ho ana acheda na de na wo ha no uzu se die ntiro ba be fa akra ne dwane sa no ha no na me ha no na ene die ntia one me wan se one na damfo bi di ho nkomo ache seden sa akra no be ba be fa no nti we ne ba sa na me frɛ na damfo no ana loan nso ba sa no credit no me na megitu yae ti konfa no che funds had be kan ho na me ka say scan ni de me ntua ana quick de ma me tua say guarantor no ba me wo adwumam ka say obebo boy ni dua de akola no moma ye de ada ase na me so sa aka ni mu ye de etua free ho no eti no ne na damfo ni di sa ankomo no we ne ba na me friend na damfo ne say Mr. Tony say ni say so abi o ka chere me say nka kwadwo be fa akola na ka me ka chere wo say yemfa akola ne mame ne nkomo sei no ne maye de edi esi tunu aprane Isaac na da so ade siam wo krank ewo eyi nsoko bro ani kwa me dan so yenu kwa me onye kwa dan so dia da so no ma wana metu SOMPA brei zongo ho mu na mo nche no wa fa kola December o ma me nyawe ne ma me ni access